Odofo subscribe TV a wo hwe ni sisi eye Alaska City TV GH. Subscribe sisi na me Kwaku Ahene Yeboah. Dodo ana afre no sofo abrobe ewo ni ba be ka to sembi achiro. Me free enje obi ne mo no. Iko TV station foforo eye Ice One TV. Eho na me no kasa sisi me ye adwuma. Obi be bisa se adentira e na me di ka ka kire wo se ewi ase abrabo ye bokọ ye nim emo ye mo enye den e ma ye da me share adwuma se pepepe 2 weeks pepepe na o ma me ka ni bi te se ni nam dade te ka nti Ice One TV ma me oda no me da na se oba pa nana agrada nyame nam na se wo hira na ma on kai wo hira wo uni ku eni wo busuafo nyina se ene eye me Kwaku Ahene me na se mfuturu sese meteka ekon ebofa me da wase alaji akana yo ye adwuma no ka sembi e kire me odi afutu sembi e se madwene mu se baabi a wadidi ho pen no imho enimtia wo ka ho asembone a na wa ye careful if you say okonfobone a watra ya afo ama konfo abeto no ye kasa ye nyidi mu omo ameni omo ye adwuma no obi anya me bone ena opese se wunya nhira na se nyame hira wo na wotumi ko wani mu a kai sa asem wi eya nta nka bone emfa obi a watu ne botom ayisika ede ama ope ye frame Kwaku Ahene Yeboah na dodo na frame osofo abrobe na wache so ewo na meja owo me papa ye frame Samuel yawo Yeboah ena me maame so de Grace Adwoa Jewudia na me papa oye kroni ifiri Kwawu Obo na ekura bia ye frame Isanse eho ena me papa ifiri na me maame nso ifiri Ekuapem Dew ekura bia ye frame Safo eho na Rejewudia ofi ena omo wo eye me Kwaku Ahene Yeboah a mo frame osofo abrobe na me maame ede me papa omo wo me wo enkran eye bromi bi a ye frame Kokomere Sesibon opposite ifi bi a ne Sesibon eye opposite se fi ni ma ena me maame ewo na mission school asekakra kinagati ewo feeding preparatory school ena me sha asekakra ena me beto aso kakra so ewo K1 ewo Accra New Town na ni free ho no mo so no ye kokoto aso ewo Kutubabi K16 na ye ka wona wo ye last common entrance a ya nye common entrance bi mu a ye ja ya DSS eba ye na me ka se badge na ye common entrance ye ne ye last common entrance na ya na because school no na me obi a manage attend inti lady bi na owo Malata ni friend sister Gift opamade of Malata na lady no ewo akandrama mu akandrama no na akandrama ni din Adasa na Adasa no ni o kwa me peace Jagadu Edu Chumwa Gifty Osofu Moses just say you would be bebre Tadu Yusuf Nanama just say na ye wo nipa no mu pa abefa ne say omo mu no so no sebe na omo ye mafias pa sebe say ebrudu na say yi Adasa nipa nyina itwa ebehwe ne kwan a efa so a Adasa baaye no
Because osof adasa eye osofo dazi eba osof dazi ne wo adasa because ansa na adasa eba no osof dazi etu kwan ko apuchiri ena man bi a friend uncle Ibu wo GBC na ono na ojina ya obete eye adasa nti osof dazi tu kwan ko apuchiri no na adasa nya kwan eye den ebaye nti yedidimu nkakra ko school ni nyina no na ni wo mu nkakra osise aja bibi ni form 4 na bibi ye no na ure munyamfu bi e wo Malaka your friend Mr. Pia a designer na opam ade opam ema ni mbema nyina ade na opam ade ne to a utum se ade na ye den home ono a ne fa me se obey den obekse me ade wan ni taku wa ni sepoa ena oshase se o kire na ade nti wo na GBC tab so ana mako nti me ye adasa me ya kandra mani nyina so no na me sua ade pam ema ade pam no so me san se na apia no pamade ya panti no enkwara oji wo nyina akwara obeji wa wan huna ade pam ne de na wo so tiri mpa no abon bos me se wo je me no man kwan ko da fi bi da me she ade pam ase no man ko da fi shop ko ana me dawa 3 years kusi se me shi eduma wie ye pon me ho di shop ko no da hono ma 3 years na mi wie ye no me pon me ho akura bi so mi bie mi shop kuto edi wo malata ho ani perifo kase okoto enwa ma said Mr. Apia na ne nsa no ne handwriting ne bon saa so na misu ya ade pam no na me so nsa e popa ade ya ehuni a ehye ni me a nsa no design ne me design ma de so ni ne de da so adwini we kana sem bi je wo machine free wo sem a ni na wo tiri wo ne de nti me ye e da so e wo nyame no kware ni mi bie mi shop no na mi wo enkrofo bi wo ye accenter baby a omoton African wear na Africa ho ne ma no culture African culture ho ne ma na mi wo enkrofo bi e wo ko guy bi ne friend opani kwesi nti ono so pe enkrofo bi ma mi wo accenter ho nti ye African wear satem na tie and dye abana na tie and dye ni nsi ni for kra se wunya bisha na chese wo so uka ho bi emergency nti no ono ma me link a nyani mani bia na me kompam e de ko Germany, London, USA na me kompam bi e de emawo na ye ko so de pamna so na me da so akandrem kusi se owura munyam fu bi a na ye frɛ no na bosompra ya na me kana se me nso bosompra ye obi a ono na o director Osof Dazi ono ne ye director ema Osof Dazi na emri bi obaye reza ground na obi hu ye modern papa ni hu me no na ni je me ho ema oye se pese ode me ko kantata satem so ne kantata na Osof Dazi abetene aye kantata asatem ne wo SK wo pon ye wo mama ye wo Joyce ye wo Akrabadu ye wo Super Udi ye wo Sobojo ye wo Enkroma ye wo Tola ye wo Akuma Mama Zimbi ena ye wo Lamli ya Lamli ena ye wo edini doso
edini dɔɔso ɔte ase ɛwɔ Florence edini dɔɔso na bosom pra ɛbɛgye me free ɛyɛ adasafo nsɛm na ɔbɛtwe me afiri adasafo nsɛm no na ɛyɛ den because adasa hɔ nom no nso no satem no so ɛhɔ so na mebɔ me ho mmɔden paa meyɛ obi a wokyerɛ me adeɛ baako mmienu pɛpɛpɛ ɛwɔ sɛ ɛka memory no mu ɛna acting no so ne yɛadeɛ a m'ani gye ho nti na rope bia ni hɔ a wɔde ma me a na mentimi nyɛ dɛn ɛmplay ɛna mewura mu nso no obi a na ɔyɛ me mentor a me follow no a me capture no a na mepɛ sɛ meyɛ sɛ wɔ no daakye a na mepɛ sɛ metra wɔ no no ɛne owura nmunyamfo bi a ne yɛfrɛ no SK Opon because SK Opon no ɔyɛ bi a ɔate a na ɔno ɔnta ate comic sɛ ɔyɛ comedian na ade no na de bia ɔyɛ bia yɛ serious ɔate a ɛyɛ serious ɛyɛ so ɔate natural aya ɔmpɛ comic bia wɔ na yim nti wɔno no obi a mefa no sɛ me mentor a mepɛ sɛ meyɛ sɛ ɔno daakye it is so lucky tama mewura Kantata mu mekɔtoo no na always be na metwi bɛn no ɛna ɔyɛ bi nso a na ɔsan yɛ musician nti na akɔyɛ sɛ fufu ayɛ dɛn atɔ nkwa mu yɛdidim Kantata nipa ne bebree ɛbaa mu me papa ɛbaa mu ɛyɛ J.A. Adofo ɔyɛ me papa me papa nua nti me papa ɛna ɔhene baa ne ne papa te ase ɛyɛ teacher in His Africana ɔno nso ɛyɛ magya ɛna Nana Mpadu nso ɛyɛ me nana me nena Nana Mpadu yɛ me nena nti yɛfie ne deɛ sɛ muhu sɛ Kantata na meto nnwom paa yɛfie no na yɛwɔ meto nnwomtofoɔ abusua na Kantata nso enipa bebree a mekɔ meeting wɔ no mebu obi din kyerɛ a ɛbɛshɔke obi te sɛ Mesbel ɔbɛyɛ Kantata nso man kan kyerɛ a ɛnamafoɔ ne deɛ muhu gye sɛ ɔmo a na ɔmo taage Kantata Mesbel ɔbɛyɛ Kantata ɛna Kachi Kwame Apia nso ɔbɛyɛ Kantata ɛna Ukala ɔbɛyɛ Kantata ɛna woman ya musician ya ɔto apai amame say lady ya ɔno so ɛbɛyɛ Kantata ɛna apai man akasa kra ɔbɛyɛ bi because ɔbɛyɛ bi na enipa dodoɔ na ɔmo bɛyɛ Kantata na Kantata ba bɛdi den pa Kantata nso no na ne nyinaa gyina abosom pra eso na ewiase abrabɔ no ɛtɔ dabi a ɛyɛ na emiya den kakra na satem na mete Accra Newtown baabi a yɛfrɛ hɔ Rapo Down ɛhɔ no side ɛna mefiri Malata no ɛyɛ den ɛkɔnya me shop a na mepam adeɛ wɔ nti ɛhɔ na ɛtɔ da bi na sɛ mekɔ GBC a na menika nti ebi wɔ hɔ no mu a mefam ɛkɔsi Accra Newtown na ebi a mafaka akɔsi Nima Runabout nti mefaka akɔsi Nima Runabout a na ma obu ma fani ma market hɔ no mu a ne namu na media akɔ GBC na maminka sresan kɛse bi so ɛnkyerɛw sɛ ɛba no sɛ mekɔ a ɛsa sɛ mebɛyɛ Kantata ne nkɔfo no minti no na nkɔfo expect sɛ ebia sɛ deɛ apobɛdidi ne deɛ ne ka wɔ sɛ ɛka wo nhyia no wɔ baabi akora anya deɛ anka wɔ so nhyia no baabi ɔsantas me nam no bi hyia me a wɔsɛ ɛnyɛ obi a mehu no TV mu no ɔnam hɔ yi satam so ne TV nyɛ common te sɛ ɛna a TV ayɛ common because yɛn time no ansa no kwakɔ wura wo bi dam kora kwakɔ hwɛ TV no woanyare a yɛ ma wo nkɔ ebi kora tumi kɔ nsuo ansa na
ya mama ba be hwiti nti na TV enye common sa na me na muni ma sa bu se ni ma fon kwara no bi o huni a hwemi a no fri ni a oye gabru bi pepe fo akwara no so no obu gabru ba de obu kan abru bi asi gabru bi na ni yana ba ni yana se asiba na akwara na idi mi kan wo bi twamanim na akokoto na opese wo hwemanim yie hu se ye me ana se me ti won ma tia fio ko no wasi abna ba ko tiam shine abrubi ikin bi kana se be ba ke bomachi mi tri hu fifiri naja kakran ba wo tutu no na me dia ide na me dia ko iti na me mpa ba na se Ewurade nyama dom na Ewurade ntimi emboa me na me nso ntimi yede me nyaka se de be ya me namo se de enkwara edi ekiri na aye se de ye ma offense nso no na aye se ye ma offense nso ba bi no na aye se de ye di hu fra obi sa no ne ya komete sempa na ani abibia mu ye taka se popular with that man, you know. A big problem pa. Oh yes, star. No say we disika. Na a hard journey pa. Because me kai say ye cantata so many years if you be brain. Na pay na ye nyibi. But you be sa say itu ya eka. So yen na ye nyibi. Satem so ye wo yere. Ni o ma ni epedwuma no ntino na wo se ye de ye na ka me gidi se ene se de ne acting nu ye de utimi ekwate a ebitimi je 70 million ebitimi je 60 ebitimi je 50 de ni die so wo mukura ye 10 ene se time na kasata menya de a 7 kame 94 ama se bi ni ma fo ngara ayo brubi itina de bia be bom paye se Ewurade enya bidie enya madom ti didim nim ko hia ruwa mu nyamfo bi ono se fa ni asa kwa no ye djuma wo Hot FM hume no san kantata na miyenti na ni je no na ono so oye program bi wo Hot FM na o mami bi produce no nti ni adwuma kakra e wo Hot FM e wo Adabraka na ne nya sabo akwa eye adwuma no ye adwuma na duru ba bi ene se adwuma na ne ye no so ne ye adwuma bi a ye asofo interview malam for interview akonfo interview era se malam bi anaso konfo bi ana osofo bi eye obi azan ana obi kwase a nyansabo akwa na oye den oka eho asem ntina akoye se okonfo bi a wasem baba bia no ye ka malam bi a wasem baba bia no ye ka didim na nyansabo akwa na wo se no oba oye radio presenter ntino no o ma TV so ntino ni nkofo nche de ni mo na me ba TV so ntino nkofo ni me pa eti anything bia osofo bi ho beba asem ana konfo bi ho beba asem ana malam ho bi beba asem a ye be ka wo Hot FM satam so Hot FM ni gina mu pa anya ne nle ne Hot FM gina mu pa idro ni media jai na obi eti nti na me producer na me san so ka panel members no for no me ka panel members no yenya me fan sa asem ne beto kwa yenya ye tena ase a ye bubu asem no mu ne akirichi mu obi a kire na adwen fa asem ne ho na me ka ho bi eti ye program ni wi sa o ne be ye ne kofachi ase a o mo frɛ me threat me wo nyansa ne de ye hia na ye hu no na wo de ye hia wa ye behu
Now they train now be share. Madam for be pa no ya malam ni. The person who did the whole pass them serious. As I said, we say I just prefer the so assembly. Yes, I'm going to so assembly. No ya malam madam for pa. Or this of friend threatening me pa serious. Threatening me. I feeling for friend threatening me. For friend threatening me. Satan so no go bru sam so no was solid den no was so jano pawe go bru sam say ye ni ye interview na se de na ade na ekono na e yayi ho akon so no so na me nika enti no me fa no say na me nam da ade sa ti bi ho aye pon a na me kofia Satan so no na me wo me wo taifa na me wo ye busu afie e wo taifa ti ye pon a from adabraka e wo taifa nti se de threat ne ba ye no na fi e ya mame abuhu e na me mame frɛ me tu me fo se e ne me ko nkofo e frɛ no cancer bi trɛ no sisi wiase ya yebu e bia na mapon a me ba fie na obi a kyene ai me bone ti kusu aye ye program na dakro ye be hia ye me na friend Alaji Akana you the Konkurunku man, the investor man, the double man. In any BCR, a hot FM. It's a year program in here, the way I make Kasa, you know. Papa knows what Kasapa. It's the way I must make Kasa, you know. I say yes. I could we will be party. The point of papa and friend can say, God say, the Yenny PRO, a man, Mayana, Sadia Mikasana, the Ninja Mikasana, and now was it or Yakwala in announced no Shemi in a Jimmy Hopper cantata dear. Was it a good time about ye cantata name Miss Man or any day on Cotta? Timmy Piana or Pemasem in any Jimmy Hopper. It's your home and Papa home in any Jimmy. The Papa yes, or any bay Juma. See, Papa yes, or any bay Mianca Sanson and near my treasure before threatening me or hot FM not the dinner. Shamoka hot FM, Wana, Omokoka, and Jimubini Masem, Basa Bia. Near maybe Basa said, "Be called on a quiet court kiss." A honor, a was a making. The body a hoy hot a hoy hot. For some more, I just acquire a soft for Malam for a dizzy for, Crabu for a soft for in some quantity, a cow or was some beton quantity, a own fancher. And see, ye can't hot to the any horse, a hoy hot. It is none of my decide to say. Said Uncle for a threat me not the other. Menu Juma Fufura, and was send me again. Mijaya Jumana, or said any for a threat me now is true. It Alaja Kana, you a castle in the day Juman manager. It in any say Juma say. Or also, now the Jumano. A Jumanity Hankasankasa, a Goso, a black hair clinic. Satam na ye share juma na se na clinic ni din no na black herbal clinic but say ya kana you herbal clinic first asem na meka ntie na juma ni ti e wo goso nti goso na aja ye ko share juma na se akra ni ye ko share juma na se wo goso no before me ko ye na juma no wa sha se wo goso be ba to be family na me so Neso me share ase e wo ho no ti kakran de wo hwe mpanifo na titimfo a e ba ho a me hu se baby ama baby papa because say wonni mu adwuma ana se be o men wo adwuma ni mu a mpanifo bi etim saa entimi nye den e ma wo na ase na be kasa idi akone abana de ade a na itimi se mabado right place ididim na edwuma no bi nso e kuma ase later na
Accra de na ye wo nsewom ntoaso ena oman be share ntoaso tifu course e be share ntoaso eti course no mo ye adwuma ena komanse no mo ye adwuma nti ntoaso ena me be share nti no every Saturday dia di wonimu die me kan ena asema me kan so Peace FM for so e bi di dance every Saturday bia 4 o'clock beti Kweku Abrobe nka ewo Peace FM. Kweku Abrobe ne Black Herbal Clinic workers ewo Peace FM. Every Saturday and 4 o'clock bia na mekasa ema Black Herbal Clinic. Mekasa so etosu emri bi mekasa ya ma so Christopher what studio hono what ko hwemi di ye program ni ye no o frame no bisa Abrobe it has about okay nyina mutumi ye everything of ade a wo ye ba nso o ka ho asem a ba no popo e na wonye obi o kase bi a wo ye bia ni tractor adwuma no bi ko hwe aye e na ye kire ni sunsun adwuma and it seems soon near ma. It's a DB American, meaning America. And she may wear and then the enemy can be as will be our yes spiritual man, be an spiritual woman, be the American. Who said the American? A yellow quarry. Now, Mikasa me ye, Mikasa, I will Peace FM and BB. Uniform. And only interview I call ye me who say me Kweku attending on the Dan or Kasai Emma Maniji Kasafa uniform. Actually say we are nursing, we are doctor, we are soldier, we are police, we are immigration. Just a Juma Pia who say uniform. Young fa anything and foul bar. And I am fat and coffee them. Yen share Atarian and for Mojaman. We are sojourning, we are policing, we are nursing, we are the permanent. Just a uniform, Adia Yatuni did uniform. A shovel. Yen share Atarian and for Mojaman. We are Sadiana and Munyama with money on. Rumu nyamon ira eti nadano me kasa ye pa ma adechi ye no me so mo mshi uniform form awurade wo behwe ntoaso kasa na nyimiri na adechi Sunday no ese wani na adechi se me koyi program no so wo Peace FM na sa adechi Sunday a pe wani behwe I want to ask you, you fast. Let's say, because Papa no, excel, me, Juman, Papa, let me. The Papa also tell me, Casa, and Namin Casa, but it was such me. Inti, the American, minimally America. And in the Yano, Yitimi, and also American was and any Yintini. Now, the Bakuan may need to Papa no say, so what that's all your word, say yare, say susu yare, say yare, say ye day, and now the bar. Oba, say yare would decline a check if you say a susu yare, and I say a normally yare, answer what you do the coward like. Now, Papa, no, you were Duma, never or sow yare, and I say, or she, that's a silver home to what. Do I say, Sika, watch it. Ningina was sign every face coming at the mouth. Say, Jake, now echo to us over before. Now, Papa, no so kind, she can't the mouth said, Jake, Nico to us over before they are. Next, I said, Adiano, and yet they are being minimum American. So, by the honor say, Adiano, so ya, that's Adena far. Na say, or can we see come out say, Jena, echo to us over before.
na ade na ehu nti ɔde no kwaredie so ɛyɛ adwuma no nti ɛma baabi a mekɔyɛ adwuma no makoma ɛtɔ me yam paa mehu sɛ maba the right place kɔsi sɛ yɛyɛ adwuma nti mɛfa ne sɛ obi a ɔma ne di kan so steer mu first ɛyɛ Dr. Alhaji Akanayo, the Kunkurunku man, the Dabu man, the investor man. And you do a mommy a so still. Naka or the mammy also, Miniam Paraka or the TT, one door, whooping top. Now, whom you want some more. Therefore, and so more people overhead, it is a number she big witchy. Satemna speaker part da kada to send it chini e de otiani boom ni tintesro da tish oh this somebody that you say we di papra say the do me bia now so waji we di kakra nti Dr. Alhaji Akanayo ne semuna menya audititi yusuye timi audititi na duru wa bi no ena me beton ye ena me beto Toyota RAV4 ena eno so be twi iti didim musa brabo na ye boko ye nim asem a meka yi meka asem na ba bisi asem bi so minim de meka asem ya ba bisi bi so tididim ana lady bi ye friend cafe ensem no nyedi nyina na ye kai se ye beka tam na itwa kantata ni nyina later no me ne dafu bi nso ebe yɛ adwuma afan nwane yɛ di twa chiwa na de ade nti lady bi a me ware no chiwa ne baga bi no onani cafe nti we be share cafe no ene yɛ sha sese yɛ den yɛ twa TV series ne kakra nti me free nsɛm ebetra ofanko barrier nti hon mo na me be hu cafe nti mini cafe no so share TV series se ewo ifia metim ti twan kakra didimu yohana cafe so eye den edemeko eye bishop obinimo na satem ni eye program bia na yato ni din the bridge you know na Kaba ene sponsor ye ko enkwara sebe o ma wo phone to me emwa wo mo na e ko ani akopi bibi kakra na ye de amon nti ne ma Kaba for the be man na ye de bia ye den amon nti kaf ne bishop bi ni mkodi hu nkomo ema ye so e be do ai nti ema eno ne ma me ene kafi ikudi bishop bi ni mko ya ko ye no so e boy juma kama nipa ye nia e wo se oye den oye ye bia fine ejuma dene ye bi ya modern mobi ni nimde ni nyansa bia ni ye wo bia no ye de boy etidimu kakran na kasa ni nyemu tamuna mi free eye Akanayo hono me kai owen mo nyamfo ye fe na akroboto me ni akroboto kusia wo set so na satem no me de kai bi ko ni Suzuki 4x4 na satem na remote and ye this park car
fan say tie chiri na say woni ya bi to so a na spark car nti me any cafe ni directed that movie na ye peace and love movie ikutwa wo winiba kwana so boba bi na kwakuma no e ka ho Joshua Tingo ababe me ka ho bi na bukumbanku e ka ho bi na akire bruwa e ka ho bi Christiana Wuni enso e ka ho bi na stars no wo kama sometimes na kwakuma no so na ni din ni gina mu pa no nti yakoye na akobeto ehwemidi no tunu fo no se ababe so nim se ka ya kan ni japadi na me ho asase ibi wo eye jonte topo hono ba bia ye pai abo a wosi ni dan no kra sata mi wosi a fi no mo hyehyɛ windows na wodi ma samre man na wo hono na obetumi ni asamre man na kasa na ne nsaka asase ne bi tene menye ne ho te se me ready am friend no papa ne ka asamre kyerɛ me no betwene ho yie ba tene koduru pepe na ka no biye se me ton ka no na me akɔ asase ne bi ti so lucky nya police ni woman bi na otoka no pepe man delay kwa na me ko di asase ne bi wo jonte eso no ba bi akɔbɔto e wona itisade na akɔbɔto ye ni sei mani je ya ba o ma me futupa e boane because ade an kan yi su kana ka by now kana kaka ni minsa ananka ibi akase beti asase no minsa ka asase ne da so na enti efiri ho ekɔ no na minni ka design ebeye namdade ana mesan namdade enti iditimu kakran abrabo yeboko yenim obia pre so obeye den obeko nanim because ebia ka won pese obeko wenim a ebia anka sabi nka akura ase a ebia o maame no papa ewo to nka won prese obeba nkran ana obeku kumase ana obekwa buruchiri nka obetena sabi akura na se kwa but isa say opese obobra ne ko wani mu ntino enuntina wo firi baabi a wo ko wani a wo ko nti emisa say adinta na wo ha no na firi ha nti se de me kasa brabo ye bokɔ ye nim ne mum ye monsan no me free enje obi ne mo no iko TV station foforo eye Ice One TV eho na me no kasa isisi me ye adwuma ewo eye Ice One TV na obi bebisa se adintra ena me di ka kyerɛ wo se ewiase abrabo ye bokɔ ye nim ne mum ye mo enye den ema yechi ena mene alaji akana yo ye adwuma no ka asem bi kyerɛ me odi afutu sem bi ɛhyɛ madwene mu sɛ baabi a wadidi hɔ pɛn no imho enimtia wo ka ho asembɔne a na wa yɛ careful if you say okonfo bɔne a watra yɛ afɔ ho ama konfo pa beto no yɛ kasa yɛ nyidi mu omo ameni omo yɛ adwuma no obi anya me bɔne ɛna opɛsɛ sɛ wunya nhyira na sɛ nyame hyira wo na wotumi kɔ w'anim a kae saa asɛm wu
ɛyɛ ntanka bɔne ɛmfa obi a wato ne botom ayi sika ɛde ama wo pɛ sɛ wobɛka biribi afa ne ho a ma ne nyɛ nhyira ka papa a ɔyɛ maa wo ɛntimi mma sɛ wo ne nipa ne saeɛ no wamfomo wo da ana wanyɛ biribi antia wo da bɛtu fi ne hɔ a ɛnkaeɛ no bio kae papa no a ɔyɛ maa wo ɛno mmom de wo bɛkɔ anim ɛwɔ abrabɔ mu wote deɛ meka no ase badwemma bɛte deɛ meka no ase ne sɛ sɛbe deɛ ɔsa nsuo ma wo nomoyɛ a wanwu a obi timi ɛbɛto wo ɛbrɛ wo sɛbe fufuo ne abɛnkwan ne kate kontu a unyaayɛ a sɛbe wohwe ne frɔfrɔ te sɛ aburuburu a wotu no sɛ nipa ko no a wɔsa nsuo ɛma wo ɛnomoyɛ na wotumi survive wo yɛtena ase a kɔsi sɛ wonya aduane pa diiɛ no sɛ nipa ko no yɛkasa yɛyiri na ani nipa bi ka sɛ magya wo me wanhwɛ me me na wo me wanhwɛ me obi tumi di ne sɛ ne bu sɛ me magya mekɔto sɛ owu a metwam ade a me na wɔyɛ me mekɔto sɛ ɔda hɔ a metwam wo papa nhwɛ wo bɛtuma ne de wo ba wiase wo maame wanhwɛ wo fa ne de wo ba wiase enti yɛnkae papa na nipa no yɛne ni san yɛ ɔyɛɛyɛ no na mmom ma yɛnkae bɔne no nipa deɛ nipa yɛ nipa ɛna meka sɛ obia nni hɔ a wɔne ni san a ɔmfono wo da obia ni hɔ obia ni hɔ a wɔne ni san a wɔnyɛ wo bɔne da obi kasa asɛm no kyerɛ wa na ɔdaadaa wo sɛ ɔne obi asan na obi nyɛ ne bɔne da nipa ne mfom ne da ɛnyɛ no kwae enti deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ wopɛ sɛ wo move forward ɛwɔ abrabɔ mu ɛyɛ faster wishira ɛyɛ faster deɛ watɔ aduane ama wadi pɛn sɛ woka ne ho asɛm bɔne a na wasusu na mmom wobɛka ka nhyira mmom a wone ne saeɛ ɛfiri mu baeɛ ɛfi sɛ kanyɛ wɔ no nsuo no a wonya ɛnomyɛ no a nka woantumi ansurvive ama woama mehia aduane pa anyɛ den ɛne deɛ ɔde aduane pa no nso berɛ ɛwɔ no nso no na wakae no sɛ ɔno nso watumi abɛboa atenaseɛ nti nɛ masɛm a mede berɛ wɔ no ɛnyinaa ne sɛ me papa anhwɛ me me maame anhwɛ me nti nɛ menhwɛ no ta ne bɔɔso bi a ɔne me yɛ adwuma deɛ ɔde yɛɛ ne nansɛn na adesua ɔma mo pamadeɛ ɔma mo yɛ tiri kyɛ sɛ wode mo sua adwuma no nansɛn ne sɛ deɛ ma no agyae na nkan no madamfoɔ no ne bi tiri mɔdene mastersfoɔ no ne bi tiri mɔdene nti santa saa ne mehwɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no a ana mede toto ho sɛ first na ne yɛsua adwuma no ɛnɛ deɛ nka montumi nsua o wone sɛ obi yɛtumi ma obi gyina wiem na ɔsɛ ne machine ne gyina wiem na mebisa asɛm baako na mede asɛm no akɔ awieɛ sɛ ane yɛto nnwom bi na mesɛ ɛnyɛ mu no
ɛyɛ na matwi mu no ana medwene ho kakra sɛ yɛ nananom somabosum na yɛdi yɛbɛsom Yehowa. Ne nana yɛ adɔnkɔ wɔno ne bɛwo yɛ ayɛboa. Asɔfoɔ akɛseɛ a ɔmo Ghana ha nnɛ a bi agyegye din no yɛ nananom ne wo wɔn. Malamfoɔ a ɔmo agyegye din, imamfoɔ a ɔmo agyegye din, ɔmo nananom ɛne wo wɔn. Ɔmo nananom a yɛsɛ ɔmo yɛ abosomfoɔ ɔmo ne wo wɔn a nnɛ ɔmo nso ne asɔfoɔ mpanimfoɔ, malamfoɔ mpanimfoɔ, imamfoɔ mpanimfoɔ. Na nnɛ yɛnyim sa yɛ ho sɛ asɔfoɔ no, imamfoɔ, malamfoɔ sɛ din ne yɛ wɔ. Wone sɛ mo time no na mo suro Nyame paa. Mo nananom a yɛsɛ ɔmo yɛ ɔmo na ɛwɔ mu. Ne nnɛ a yɛsɛ yɛhu Nyame paa no ɛnnɛ deɛ na yɛn yɛwɔ. Nti ɛyɛ yɛn susu ka sɛ me ba ne yɛ saa deɛ wei a ka bi kunu me ba ne yɛ saa deɛ wei a na mmom bɔ mpa yɛ sɛ Awurade saa deɛ wei deɛ ma me ba no yɛ ne firi ma ne nyɛ bi da na wotaa deɛ akyi yɛ sɛ me na me ba yɛ saa deɛ wei a ka bi kunu a wotaa yɛ saa deɛ no a ebi bɛto no ne yɛahwɛ sɛ ebɛtumi kunu ba no na sesei metumi aka sɛ me kaa na metɔn yɛ na menam daade Nyame yɛ adom a metumi kɔyɛ adwuma wɔ IS1 TV kaa no me nsa ayɛ de asan ka bi sesei menam fam bio ɛyɛ adwuma wura a wɔda IS1 TV a daa mehyɛ adwuma ase pɛpɛɛpɛ 2 weeks pɛpɛɛpɛ na ɔmo a mekaa ne bi nti sɛ menam daade nti kaa nti IS1 TV maame a ɔda no meda no ase ɔbaa pa Nana Agradaa ɛkɔ nhyira Nyame nam na sɛ wo nhyira ne ma ɔnkae wo nhyira wo wone wokuru ɛne wɔ busuafoɔ nyinaa sɛ ɛnɛ ɛyɛ mmɛ Kwaku Ahene me nanse mfuturo no seesei mete kaa ɛkɔn ɛbɔfa me meda wase Nyame nhyira wo ɔba ne me sɛ mefom wo a ma na fa kyɛ me na mfomsoɔ deɛ ɛbɛtɛ nipa Nyame nhyira wo sɛ watie Kwaku Ahene na fitu sɛ me kakra wo hwɛ yie ɛna wo ho amba sɛ. God bless you. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.